obi nkase abrantie ware se wa wo hwe wo soup a wo ba beboya wo beko na wa ko pe ya be ma de wasi usua aduane my god where what is it good traffic now where facial odensu ana mafosora omusi abrechi mema ni menkwane ya nkata de oro osunya de ye no ohun kwane ye anopa we ye nkate kwane fema tate okay wani break so we are fish ya na we ye poku sesa na makana poku na wo me poku a poku ni mbe twa poku no so adutwa poku na we no we ya frena akokọ michichi abota akokofunu akokọ michichi se what I say we nna me kire mo se aduane bi a wo ya branti a mfa wani ntoba so se ba na se oya aduane mawudi be manu a obene ba no a obene ba nipa bebrede se ba nya aduane a oware te ba kra nya aduane a na akoye ntokwa menu abrante e ntima o wonsa na wotena se makom de wo hwe jene yuya wotwhwe jene na twitwi ho binie wa hon kate no ana se bia munima this is nkate so the bonkate soup oye nkwa ne sa utindi bidi motu woni makra wo fi a ye noma de ese omonsu behunu se mema bebre na me kwa me kan sa makra wo ni me nkwa ne ma ngata bote for ma be pabla wara abayire no be ni maduane ye ni mema na so ni maduane ye ntino wote kwa wada mfode ne kura no kase wo kosra na da bia no otu sheda because ne yire ni maduane ye na be ma ni nye nti okwa ne wo be di bed ne ntino o ma wo hu ne yire secret nti obaka jo se oni fie ba de nti maduane wo nsua ye ba oye turo maya ne nkaka man be nsua ono no osoro ontena fie o Ghana no onam frefre no ni se oye ne maame nti okọ ware ye no onya kọ ware ye no hu kwa faso a me chiro me aduane bia ha other food bia no me ya amaw me mfama ni ntoba so wate me dem chiro nti mu nsua na se wuni maduane ye so a we be ma wuni maduane ya wuni problem obi a because me ndwene aware ho no se me yire ni ho a ana manwara no because bibia me ninye there it ma me be dwene ba ho no ma birim me da sorry nye bi ne be cho se ye aduane we se what say mba be ye ma de se munya botera na akokọ so no mpabri ni makokọ dwa akokọ wo dwa akokọ a he utwa ne wotwa mma bebre kura be akokọ be pa ni mu he se wo we no utwa ne sei ne wotwa se what I say oni ni akokọ ni tunie ne wotwa ne to na to akono what I say me kire ho ade utwa akokọ ni to kuna wo hu akokọ ne ha no wo poye wo ha ade wo ha ne esi utwa to kuna we what me twa wo be ka so yes ade bibrewe bini ni shewo we utwa be sia what I say utwa be sia se won se mayi
we nyanam oye fi ni hyewo fi ni hyewo no wato akone na anti akokoro wo yeni si yahwe mma na me kira mo kese pa na buchefo ma no wo ze po bi wa ha ni wo twa no se sa po no twa kase ne wa ha no makuna wo de be yenkwane no makunu bi bewura inside ho nti ukuru wo ho a olwia na afiri na akokoro so anye nkututwam nketewa wo waze nyame bo akokoro no nyame a kire se ne be waze ututwa akokoro waze ayi ne popo nti utwa what I say waze me so no man ha me ho ma atwa de nti ma se ne wo kututwa akokoro nkete what I say nti mo nsua me kire mu aduane ye ene mma no ne mema ni nyina because nipa to ese hu aduane no ma bi mfo wadi nto nkaka mema mrantie no onsua ndi da bi osora no pawo ne yire ntokwa anwumre ntokwa de bo bia ntokwa sem se wunim se ya meat pie buffroot fried rice jollof pizza mechire mu kakrakra dokono nkran dokono ntew dokono nsihu de minti menye bi wa blochire mu ntew dokono nkran dokono bibi bia ni na cancer na meyam no meyam cancer say meyam cancer ewo awarem bi wo ho a onim ade na mechire nkaka mma bebre egu omo aware se uhu aduane ye senia patate na omutwitwa no mechire won se na omoche patate ba unu saade we nyina anye aware nade nka kutu one ba na wadu me for that ana ba no unim aduane we nyina ya da bia okunu pew mesromo why munsua aduane ye na munya abotere aduane so we ya nya ho abotere osigya no so alugya no nkware no mfamrika kukuma nkware no ese o mankwane jane balu ne nkwane brin kakra ni taste abam ko nkwane bri kukuku a taste bi anim oyi hu fem da me ibo fruit mechire ho seed bar mechire mo kakra nti am nko me page wo ate Instagram YouTube other page ni bi awko ha obenya videos no mechire mo aduane no ne ye African food kwara fa so abechi board ye because wo yire salad kwara fa so mo ye salad ne salad wo mo nya ne sa salad ese onu agye ni no nipa ne wia on titis no mechire mu no nyina me de mo besia cause me yan kware no akoko no meguso a metwetwa nti no kakra owuma mechire mu mo ni mra mo why nyame nka mo ho na mo mfa de me kana na mo benya ahoto mo aware be so e wa dunum